Medɔfo mema w'akwaaba de ba Emergency Ghana TV ɛso abusua. Ee, ntwidie deɛ ayɛ a na ɛya. Na story a nnɛ yɛn nsa ka wɔ fidie mu ha sei no yɛ bra bi de n'asɛm abɛda ɔhene ni wɔ Sompa TV na asɛm a yɛn nua bɛrima no de baeɛ ne sɛ ne girlfriend a ɔne no te anaasɛ ne girlfriend a ɔne no wɔ hɔ ɔbaa no atwi no adi. Ɛno nti no, ɔde n'asɛm abrɛ yɛn sɛ yɛmmoa no. Biribi a watɔ ama ɔbaa no biara no, ɔregye n'adeɛ. Ɛno nti yɛnsɛ mmerɛ no, yɛnkɔ na yɛnkɔtie mu nsɛm mmra. Na sɛ afutusɛm kɛseɛ a wode bɛma yɛn nua barima no because asɛm wei deɛ, yɛka bi a, ɛnyɛ yie. Ɛnti yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no mmra sisi. Ahyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Abusua, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no. Case number one Abrampɔ tena ase a na watonto ho Nana ɔsɛe ɛhe na n'asɛe firi ba abu akwa hwan na ɔbɔ no kora duru Mercy Asante ɔbaa no wɔ yi ɔso ɔntwɛn ayo Paapa ɛte sɛn? Ma w'ano so, ma w'ano so na kasa. Nyame adom a. Na yɛsɛ wo se w'adwuma a woyɛ nti o, sɛ woyɛ de adwuma. Oh mepa kyɛw, me wɔ amanɔne kakra, na me ba no nti na me mpɛ sɛ. Wo ba bɛn? Ma w'ano so, ma w'ano so na asɛ wo ti tɛse nso wɔ kasa. Me ba no nti na me mpɛ sɛ me ba. Wo ba wɔ he? Ɔwɔ sukuu mu. Ante wopɛ sɛ ɔba bɛhu so ate TV so? Yeah. Wokɔ he asɔre? Mekɔ mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre. Bra maa no so na Pakyɛ mekɔ asɔre. Mekɔ asɔre. Ɛwɔ he? Anaa abaayɛ deɛ ɔnkɔ. Mebaayɛ deɛ menkɔe. Ma w'ano so. Mepakyɛ mebaayɛ menkɔe. Mepakyɛ mebaayɛ menkɔe. Chewing gum no a wowe no yi firi w'anum ɛ. Okay. Kevin munyi mfiri ne so na onyi ne chewing gum. Mepakyɛ mebaayɛ menkɔe. Um, ɔbaa bi pɛ sɛ obu me kwasea. Saa watwi w'adi. Watwi m'adi. Hey! Brotherhood is down o. Na na asɛm bɛn na aba? Mepakyɛw mewɔ akwantuo mu no before sɛ mebɛkɔ no mehyia ababaawa bi ne no di nkɔmmɔ. Aba kuro bɛn so? Ɛwɔ eh, Dubai. Na wɔ Ghana no ansa na abɛtu kwan na wohyia no? Before sɛ mɛtu kwan na mehyia no. Wohyia girl? Okay. Girl yɛ frɛ no Mercy Asantewaa yi. Mpakyɛw. Yo. Na ɔyɛ adwuma wɔ me nuabaa shop. Yo. Ti nsɛm. Wɔde girl no photo baa. Yo. Ti nsɛnsɛm kakra baa me nua no ka sɛ mensiesie. Nti mesiesie no emu hɔ na yɛbɛfaa adamfoɔ na meka kyerɛɛ me nuabaa no sɛ oh mese mepɛ sɛ meyɛ settle nti m'ani gye n'akwadaa no na ɔse okay ɔnni problem Na ɔsua adeɛ adwuma? Me nua no tɔn drinks. Ah nti na ɔne na yɛ adwuma Ɔne na yɛ adwuma Okay. nti time no soeɛ no mesɛ ɔkɔ adwuma ɔnyaa bɛyɛ 2 weeks ɛna n'admission baeɛ sɛ ɛsɛ ɔkɔ school nti Gyama ɔkɔyɛɛ nurse? Nurse. Eti ɛyɛɛ me ne no kasaeɛ no nteaseɛ kɔɔ so nti mebusaa no before sɛ me ne no bɛtena mede ka busaa no sɛ maame wo ne obi wɔ hɔ ɔse daabi na mesɛ wo ne obi mempɛ obi yere anaa obi girl sɛ wo ne obi wɔ hɔ deɛ a mesrɛ wo Ka kyerɛ me. Ka kyerɛ me because me me fie no akyiri saa nti no mempɛ sɛ mɛfom nti ma menhu na ɔse oh obiara Ɛsɛ nni wo hɔ. fie nso abosom gu dan mu. Ee ɔka sɛ wobɛsɛ wokora sɛ ɔsɛ kɔmfoɔ. Sɛ kyina ma kɔmfoɔ. Nti nkɔmmɔ no mu ara na ɔte aseɛ na mekɔsraa no nti mekɔsraa mu hɔ no kɔsraa no wɔ sukuu nti mekɔsraa no na that was um, 2019 2020 hɔ na mekɔsraa no nti mekɔsraa no na mebusaa no sɛ maame mepakyɛw before sɛ mabɛn mpɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ na nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ ne sɛ mpɛ sɛ mehu busuani before sɛ mɛkɔ baabi a mekɔ na obisaa no sɛ mekɔe na me so mekɔ akra akɔyɛ adeɛ ama obi na mɛkyɛ kakra nti mama no anhunu sɛ meretu kwan Ana ɔso ok. Nti anadwo no nokorɛ ni, biribi kɔɔ so. Nti ɛna mebisa no sɛ ah womfaa bɛrima dɛn? Na ɔse oh daabi, na sei ne sei na ɔyɛeɛ. Ɛɛm ɔdii kan kɔfaa bɛrima bi, na bɛrima no kaa sɛ ɔne no have affair, ɛna ɛm sɛ ɔka kyerɛɛ boy no sɛ ɔnyɛɛ ready for that. Nti boy no gyaa no kɔfaa ɔno n'adamfo. Nti akyire no mehuiɛ ara ne sɛ me mekɔɛ no akyi no mehuu sɛ ɔne boy no asan abɛka, boy korɔ no ara. Nti Ɔno yɛɛ no me me piei kakra me nya call ɛfiri me client no hɔ nti me piei sɛ me kɔ receive call no nti me baeɛ no wasɛ wabɔ me search na me bisa no sɛ ah deɛ na wahu wɔ me bag mu asɛ w'anim asese na ɔsɛ ɔnhu hwee na me sɛ okay. Ɔbaa no a afei na wahyia no foforɔ no a wotwaa ho aba no watumi afa bag yi no retu mu. Ei mmaayewa yi deɛ mo attitude ne mo suban a mode nenam ɛɛhu o. Ɔse ɔnhuu hwee na mese ok wonhuu hwee deɛ a wodeɛ meekɔ Accra aba nti no sei ne sei nti mene maame no bɛkasa ansa na makɔ na ɔfrɛ ɔmaame na mene no kasa na mede to ɔmaame anim sɛ mene ne ba no ana ɛwɔ hɔ sɛbi o baabi a mefiri no ɛyɛ sɛ wofa adeɛ a wode kyerɛ nti no mema wayɛ aware sɛ mene wo ba no na ɛwɔ hɔ nti meekɔ Accra meba a mɛba hɔ na maame no si o nti mekɔduruiɛ mekɔduruiɛ no na mesan frɛ wɔn sɛ mepɛ sɛ mene ɔmaame kasa nti meyɛ a wɔse ɛnɛ ɛkyena na mese daabi Woammɛ ne maame no ankasa a, adeɛ no a wopɛ no, mɛma wɔmfa mma wo. Nti na me ne maame no ka, na ɔno akɔ na ne maame no kasaeɛ. Nti yɛdidii nkɔmmɔ ara na mekyerɛɛ maame no sɛ mepɛ sɛ meba fie bɛyɛ ne ba no ho adeɛ. Ɛna ɔse oo, na ɛsei mewɔ he? Ɛna mese oo maame, mati amena akyi kakra. Nti sei ne sei ne sei nti, na mepɛ sɛ ɔyɛ aware, cause sɛbio mɛgya no akyi, mɛgya no hɔ akɔ deɛ ebia ne ba no bɛdwen sɛ mabɛfa no ana magyaa no, nti me nso mempɛ no saa, nti na mafrɛ wo no, nti sei na ɛwɔ hɔ. Ɛna ɔse oo, ɛyɛ. Sɛ wadi w'anim cause nyɛ bɛrima biara na ɔbɛyɛ saa na me sɛ maame mate nti maame yɛtenatena hɔ ara didi mu ara mɛfrɛ ma ɛɛ eh, abaayewa yi na yɛ sɛ yɛyɛ hɔ bɛɛ 4 hours, yɛ lead Ghana 4 hours to 5 hours. Mɛfrɛ no no na ɔwɔ kɔɔ so nti ɔwɔ kɔɔ so, ɔgyina phone so nti meyɛ na mebisa no sɛ, ah, wɔn na ne kasa? Ɔyɛ ɔsɛ me maame. Sɛ okay, mafrɛ maame no, mɛfrɛ na maame no nyɛ kɔɔ Masa bisa no. Ma frɛ wo nua baa. Mɛfrɛ wo nua baa no, nua baa no hu yɛ sɛ ma flash ne pɔ sɛ. Nanu di ayi boy yɛ ɔbaa baako ni bi ɛdi ɛnya. N'agyema. N'agyema. Si adi. Mɛfrɛ wo nua baa no, nua baa no sɛ atɛst me. So ɔsɛ ɔne me na ɛkasa a, bra ɔne me nkasa ɔboa. Ti ɔyɛ ɛkɔ so ama onua no kɔ afi na onua no ɛha no. Na onua baa no pae mu kaa sɛ me nua no deɛ ne kure ni. So ɔfrɛ me saa time no ɔsɛ ɔne me na ɛkasa a wɔboa. Okay. Nti mesan han ɛdan eh, self contained um, one bedroom hall, kitchen, toilet and bath. Ɛde maa no. Me ara na me han sɛ me ne na ɛkɔ tenem. Nti no before sɛ menkɔ megyae biribiara maa no. Na maame te he? Ɔni ha. Wo maame ni ha? Wɔwɔ he? Ya transfer wɔn. Nti na wo maame no ɔno na ɔte self contained wɔ ahan bi a wahan ma abaayewa afei na wahunu no. Na maame no ahan bi ama no. Mo deɛ mo deɛ mo. Ɔnso wa w'anim abɔdwe sɛ ayɛ sɛ amokua bɛtena wo kyɛ sɛ mohyia mmaayewa no a wahu deɛ nɛɛseni baa ɔde yɛ wo eo. Eti. Paneɛ na ekura wɔn nti dodoɔ no adwene anyɛ ɛnyɛ o. Paneɛ na ekurakura wɔn no mmaayewa nɛɛsefoɔ dodoɔ no adwene nyɛ na wɔn afa wickedness ɛna wɔn de nam yo. Eti red flag baako dii kan sui na mede kyɛɛ no. Ɛno nso na maba, maba for holidays. Nti mebaeɛ no, ɛmu hɔ na mehuu sɛ ɔba me hɔ a ɔde ne phone no ato flight mode na mesɛ ah, ana ade wo phone no ato flight mode? Na ɔsɛ o, ne battery awu. Na mesɛ okay, saa deɛ a yɛ aduane, meba. Nti me wura inside na mede phone no kɔsii kyɛ, mede hwɛ na mesɛ ah, wayi de ato ayi na menyi mfrɛ wo. Nti meyi firi hɔ na boy no frɛɛ. Ɛna mesɛ ah, Number yi anaasɛ picture yi makorɔ so na ɔma ayi so pɛn a mbusa woka kyerɛ me sɛ nipa no yɛ mum. Ɔsi nipa no yɛ dɛ? Ɔyɛ mum. Ɛyɛ mum. Ɛna mbusa no sɛ ah nipa a ɔyɛ mum deɛ ɛyɛ dɛn na ɔfrɛ? Wɔfrɛ wo ɛdeɛ nkɔmɔ na nkɔmɔ bɛ nam adɛ sɛ moyɛ sign language na ɔsɛ o ɔfrɛ no na mesɛ saa okay nti na ɔyɛ sɛ na ɔmo buku appointment. Bɛɛma korɔ wɔn sɛ ɔso ɔde wato mu. Ɛna mesɛ okay saa deɛ a mɛpeke. Nti ɔngye kɔɔ no na ɔse ɔngye na mese ɔnyɛ mea mɛpeke ama wo na mepekee kɔɔ no. Nti mepekee a nti ansɛ boy no bɛka sɛ ah na obi a matwɛn wo atwɛn wo dadaada wo mma ɛna mese ah mepakyɛw hwan na ɛkasa yi na ɔse oh wo so hwan na ɛkasa na mese oh nipa no a wofrɛ no boy na ɛkasa no ɛna boy no bɛ start sɛ oh ɔnso ne girl na ɛte na so many years ni na mese saa okay na mbusaa girl no fi na Ɔnhu asɛm a ɔnka. Nti nokorɛ ni, anadwo no deɛ, mamfa me nsa so anka no. Nti anadwo no, ee, wɔ dan mu hɔ, yɛtenaa hɔ ma no bɔɔ tuu, na obiara nnae. Na yɛte hɔ, mepamoo no sɛ ɔnkɔ. Ɛna ɔse ɔnni baabiara kɔ. Ɛna mese wonni baabiara kɔ a, me nso me dan mu ha deɛ, because wonsene ha. Nti kɔ. Nti ɔtena abɔnten ara kyɛe, dii bɛyɛ 2 hours. Me ara meda hɔ na mese no, Ɛnyɛ nti me frɛɛ ɔmaame ana ɔnana. Wate na ɔde ɔdi kan de ma kɔkyea. Anadwo no frɛ ne maame ne ne nana. Ee mo nso mo twe mpena a mo tene mo ho papa. Mpra twe aduru ne maame ne ne nana ahomakye tu. Ah, Maame, baabi a nti ɛyɛ na mese no sɛnea adeɛ no si kɔ no mentumi nhwɛ sɛ wobɛtena abɔnten because wode me akɔkyea afie nti no saa deɛ a ɛbɛyɛ wɔ ase nti ma memma wo nsa mmra ɛna ma wobaeɛ nti anɔpa no na ɔmaame baeɛ ɛna ɔma Ɔbaeɛ no sɛ ɔne ne dae? Dabi, ɔ Wofrɛɛ no ma ade baa dɛm dabi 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 me koraa meda akonnwa na ɔno ne da mpa so Mo deɛ mo nkyɛn ho. nti Anadwo no, ahomakye no, na ɔfrɛɛ me sɛ ɔbɛba, na me nso maa mate. Nti mewɔ hɔ ara na ɔmaame no baeɛ, na merebɛkɔ adwuma. Me nso meba so a, m'adwuma a meyɛ no, meto ayi nti, Na ɔyɛ kɔyɛ adwuma. kɔyɛ adwuma. Because meba a, menka sɛ maba nti no menyɛ adwuma. Nti mebaeɛ na me sɛ, oh, ma waba deɛ a, deɛ ɔno deɛ mɛgya hɔ na makɔ akɔyɛ m'adwuma. Ɛna ɔso ɔpɛ sɛ yɛhwɛ na yɛsiesie asɛm no. Nti ɔkaa saa na me nso, oh, me deɛ hwee nha me. Mempɛ sɛ meyɛ settle sɛ sei na wayɛ deɛ a, mede bɛkyɛ no na yɛahu deɛ ɔbɛyɛ. Na ɔse n'agya. Yɛkekaeɛ ara na yɛ nti me sɛ kɔɛ a meba no, meba me saa yɛ shopping saa de brɛ no. Anwummerɛ na mepɔn adwuma no, meyɛ shopping saa de brɛ no. Kɔyɛ adwuma na ɔrequeste sɛ ne nneɛma bi asɛe sɛ metotɔ bi ma no. Nti me ba no, mesan hu nneɛma bi a ɛwɔ abɔnten a na mefiri a mesan tɔ brɛɛ no. Frɛ talk show bra wai. Na yɛ maame mo deɛ di yɛ bɔne sɛ wɔn ama yɛn yɛ agyapadeɛ anka borɔfo no a ɛka different languages. Yɛn yɛ agyapadeɛ no yɛ maame nom antumi ama nsuo no a wɔde gugu mu no amfa wɔteke no a ɛne aquabella nom Ɛngugu ma me yɛ agyapadeɛ anka English no a ɛka nkwasea languages no. Yɛni asɛm bi a yɛbɛka kyerɛ mo. Why? Sɛ obi kɔtwe mpena ne yɛkye no a, yɛkɔ kurom a yɛsan yɛ shopping ɛde brɛ no. Yɛ maame nom, yɛda mo ase. Why? Moayɛ adwuma. Kwasea asɛm a mode adi yɛn. Ɛna wo so kɔɔ kurom a woba asan atotɔ nneɛma brɛ no. Fashion. Yo, ka sɛ. Eti ɛhɔ no. Megyaee biribiara kyɛɛ no na yɛsan tenaeɛ. Na mekraa no sɛ me deɛ mɛsan akɔ. Nti ɔkɔgyaa me kwan. Ɛwɔ Nkran? Ɛwɔ Nkran. Nti yɛduruu hɔ no, me nua ketewa yɛ adwuma wɔ ambulance wɔ Angel TV. Nti ɔno nso yɛ reporter. Nti yɛduruu hɔ no, na mede ɔbaa no kyerɛɛ no sɛ, Onua, wo yere nie o. Na ɔbisaa sɛ ɔyɛ adwuma bɛn na mebɔɔ din na ɔse, hmm, nɛɛseni biom. Na mesɛ sɛ daabi ɔwɔ sɛ ɔno deɛ ɔyɛ reporter fa saa nneɛma no na me so ɔnte saa na ɔso okay ti hɔ no na call baeɛ na yɛ sɛ ɔreturn ne back to Kumasi ti anadwo naa na mesɛ gyina so twa ne bus na ɔkɔɔɛ na mekɔduruiɛ nti mekɔduruiɛ no fa ne sɛ mekɔduruiɛ na nkyɛ ana ɔfrɛ me sɛ ne sukuu mu ahye nti na yɛ sɛ Yɛsan totɔ nneɛma foforɔ ma no. Ne sukuu ne ne baabi a ɔda ɛɛ baabi a ɔkɔ sukuu no hostel hɔ no hyee ɛhɔ hyee ɛma wɔn frɛ me nti ɛhɔ megyina me nan so ɛyɛ nti me wɔn bisa ne sɛ woyɛ sure na ɔso ae nti wɔn frɛ me twitwa pictures nyinaa na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ check it online na ɛyɛ sɛ nokorɛ na de totɔɛ na ntɔɛ ne uniform ne ɛɛ bibi ne ho nneɛma biribiara na daabi ɛna yɛ saa return de maa no back ɛwɔ sukuu mu nti ɔwɔ sukuu mu no na ɔfrɛ me sɛ wɔn yi su ɛɛ laptop na obisa me sɛ ɛɛ yɛfrɛ ne sɛ ɔno ne deɛ no a ɔkɔgye obi deɛ no wɔ yi su nka sɛ obi adeɛ deɛ mɛmɛ mpɛ nti wobɛtɔ bi ama nti mɛtɔ bi afiri hɔ abrɛ wo nti fon a wowɔ abusua pɛ ne awu ɔho nuanom ɔ mpratwe mu anikaboka nti meɛ na meka kyerɛ ne sɛ saa deɛ a wo nneɛma no a wohia no mema obi de abrɛ wo na metɔɛ nti metɔɛ na meretɛn ne me phone a wɔde hwɛ abohyɛ me saa retɛn ne nyinaa kɔmaa ne back sɛ ɔnyusu ɛnyusu na mɛmɛ atɔ foforɔ wɔ ha sei na mede nyinaa kɔmaa no nti memɛfrɛ no anadwo no biara ne sɛ kɔɔ no deɛ ogyina so nti ne kure ni nyame nso nyame nyame anim ne kure so no mema mmɔ m'awofoɔ amaneɛ sɛ sei na me papa pɛ n'asɛm paa sei na ɔbaa no ɛyɛ because mekɔka a ebia ma papa no ɛbɛtan no na me so okay nti bia ɔbɛyɛ bi a mafrɛ wo maame ɔsɛ ma sei na ɔbaa no yɛ na maame no atumi fo na wafrɛ ne ba no nti sɛ maame no koraa na ayɛ na tete sɛ deɛ ne ba no yɛ no nti wɔn bɛduru Ghana ayi na maame no yɛ sɛ ɔbɛba no asiesie asɛm no mehwɛ deɛ na maame no pressure no yɛ na mesɛ ma pressure no ɛkɔ so nti mesrɛ wo yɛntwa biribiara so na yɛhu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ nti. Mede nneɛma firi hɔ ba. Yɛde mo ne anwa ne that kind phone so nneɛma nneɛma ba. Na meka ɛbɛtɔn. Nti me mefrɛ no sɛ maame cause mehwɛ wawie school wote fie. Nti wote fie yi deɛ. Na adɛn nursing no wɔ. Wɔn nya mposti wɔn. Eti yɛ sɛ wɔ sukuu mu koraa wonya ɛmɛyɛ nursing na wɔ sukuu mu wɔ ɛne ɛnie. Ɛna meyɛ sɛ kɔ. Ɛne owie deɛ nantwie pa ne ɔde bɛ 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 ɛbɛyɛ hu. Ma kyɛke baabi anya shop bi nti fa w'ani kɔhwɛ na yɛhu sɛ shop no ɛyɛ a ansa na mayɛ payment. Maame Nyame ani so nokorɛ ni, wankɔ. Ɛmaa me somaa m'adamfo, m'adamfo Enti mo kɔɔ ne no mmaa hɔ. wɔ hɔ a ɔn maame musu asɛm ɔn na asɛe mo ne mmaa wɔ hɔ na ɔmo mpɛ mo a nti yɛ a mo mo hu ɔn sɛ ɔbaa no ɔmpɛ wo ayɛ a mo nhu na yɛ a na se terrrr Ɔsɛ ebi ɔmo mpɛ mo ɛɛ me ne maame wɔn a na ɛbɛwu. deɛ ɔne sɛ wanyɛ ayi bi ama woanhu sɛ ɔn sɛ Ɔbaa a wo ne no nwoe anaasɛ biribi nkɔɔ so a, ɔnyɛ ma wonhu ne suban. Ɔbaa a wo ne no wɔ hɔ, ɔyɛ adeɛ, ɔbaa biara ni ɔpɛ wo Saa a time no ɔyɛ na na. adeɛ anya a, wo wakye no baako a wobɛsan ayɛ biem. Saa time no na na wastate ne Ayo, ne nneɛma no. defend deɛ, ah defender, Me afei nif deɛ me yɛ nifɛnde no. ka sɛ. Nti ɛyɛɛ na me so okay, sɛ wonkɔ deɛ a, nti mede ɛ nsa ankorɛ mmienu baeɛ sɛ wɔn nkɔhwɛ shop no na nka yɛmfa mo no ne nsa no ngum na yɛmmie eh, wine shop a amanfoɔ abɛtu club ne ɛyɛ so akɔ na sɛ Saturday Friday no wabie ne sɛ bar wankɔ Ɔso ɔnye. Ɔso ɔnkɔ nti mede too ɔmaame anim a ɔmaame ne ne kasae ɛnɛ shop ɔtim nim sɛ table yi so kyɛn shop ɔtim sɛbi um, boy na ɔkɔfaa no no enua ketewa shop na ɔte ɛna ɔte ɛna ɔte ɔno ano deɛ ɔso ɔmpɛ daabi ɔmpɛ wo ɔmpɛ wo ɔmpɛ wo eti mankasa Ɛna memaa m'adamfo no kɔhwɛɛ nti meyɛɛ na mesɛ menyɛ obi a ɔbɛhwɛ me nua mmaa no nyinaa obiara so ɛyɛ nurse yɛapost wɔn nti no mɛtu ama amanfoɔ ɛna mema wɔn bɛtuiɛ ɛkɔɛ nti ɛdidi mu ara ɛna mefrɛ no na mefrɛ no sɛ afia maba Meba no nokorɛ nim amfrɛ no but ɔma me yɛ aware sɛ meba. Na meka sɛ ma ne nka nhyɛ mɛpay no surprise na wame sɛ okay. Mpena no koraa a motwe a ne maame ne maame ne nana ne nana no ɛyɛ saa na asɛ yɛ mumu o hmm Awurade Nyankopɔn ka Nti sɛ. mebɛduruiɛ no ɛna mefrɛɛ no sɛ maba awia tuu ɛna ɔse maame mɛhia key. Fa key brɛ me. Me mentwɛn no ɔmpɔn adwuma na mese how? Obi a mefiri akwantu mu abɛduru mentwɛn no pɔn adwuma. Okay. Fa me safoa brɛ me. Fa me safoa brɛ me. Wamfa amma. Na me nua no sɛ yɛnkɔpɛ baabi ne da. Na meka sɛ mekɔda hotel for 2 weeks. Mekɔda a wobɛtua ɛka no nyinaa. Nti mewɔ hɔ ara na onua ketewa na ɔmo te me hɔ. Nti ɔmo firi hɔ ne nua ne na onua ketewa ɔyɛ teacher ni. Ɔno nso te wɔn hɔ. Na ɔmo te hɔ kɔsɛ dan no ewie yɛ no ɔno na biribiara wɔ no hɔ ba na onua no bɛyɛ ne service ti na Ɛna sɛ. wagye ɔno nso a wohwɛ ɔno so. Mema ɔno ne baa hɔ. A wohwɛ ɔno nso ka ho. Deɛ me na nyɛ na na mehwɛ no ba sɛ ɔmɛtena hɔ. Case no yɛ bongo koraa sɛ me deɛ mepɛ sɛ me me forget koraa sono bono koraa because ɛdeɛ kyɛ sɛ Awurade. Eti wamma ɛna onua no firi hɔ. Ɔka kyerɛɛ onua no sɛ, Wodwen sɛ barima no ɔde ɛdan no akyɛ mo anaa? Boy no ɔbɛba nti no moanyɛ yie a, moahu baabi a ɔba a ɔbɛpam mo. Na meka kyerɛɛ no sɛ, Me, manya afa wɔn sɛ m'abusua, ɛnyɛ adeɛ a mɛpam obiara. Me ne wɔn nyinaa bɛtena, na me ba koraa mente hɔ. Me ne wɔn na ɛbɛtena hɔ. So, nti mewɔ hɔ ara na girl no frɛ me sɛ me na sei ne sei na me sɛ o daabi me mbaa me mpam Wo no na bia sei ne sei sei ne deɛ. sɛ me se me baa mɛpam wo na me sɛ o daabi. Na sɛ asɛm no wa ɛdeɛn na asi ka ne mesi asɛm so na bɛ deɛ wo keka Seesei no nyinaa ɛhyɛ abufuo. Seesei no eh, me ne no tenaeɛ mahu sɛ mabɔ ne ho ka sɛ mahwɛ no matua no school fees eh, ne some nneɛma bi a mayɛ yɛ ama no but mehu ne sɛ nka yɛde bɔ bra. But me nhuni sɛ na ɔno. Ada wo bae sɛ wo bae sɛ wo bae wanya sɛn. Eh me ka kɔ 2 months. Ahaa wo ba yi no na mo wɔ hɔ. Me ba yi one year ni na me nsɛne ne sika. Nti ɛmfa ne sɛ te sɛ deɛ ɔne n'agya yi. Nti me me baeɛ me me yɛ m'adwene sɛ nka me ntake asɛm no serious but me me frɛ no asomdwoeɛ sɛ me hia me nsafoa ɛna ɔno no ne sewa ɛrefrɛ me sɛ sɛ adɛn nti na mafrɛ ne ba no at that time so sei ne sei na akɔ so na akora no me key na ɛwɔ ne hɔ ana mafrɛ no sɛ mehia me key ana ɔno abɛyɛ complain ama wo nti complain a ɔbɛyɛ ma wo no saa na ɛteɛ because ɔbu me kwasea nti ɔbu me kwasea deɛ a saa deɛ a mɛyɛ dɛn Saa me so one mɛha year no. no a wo nsɛnde no na wofrɛ no? Ɔsɛnde, ɔfrɛ me, ɔfrɛ me, yɛdi nkɔmmɔ. Sɛ modi nkɔmmɔ sɛ Ɔfrɛ, ɔfrɛ, te sɛ ne mpena ne wo anaa? Ɔbɛfrɛ me ɛne madi nkɔmmɔ asɛnde message, owie a na wadelete. Nti ɔdelete a, me nso mowɔ baabi a, wo delete a, ɛkɔ akɔgu. Nti meyɛ a na matwa Na ato ɔno hɔ. adelete afiri ne Ɔno phone so. adelete ne message. Sɛ ɛbɛyɛ a barima baako no nhu sɛ. Ɔne Ei! makasa. Ɔwɔ Nti how many years? ɛsei no ɔmfa ne sɛ ɔwɔ 26. 26. Yeah. Eti wo baayɛ na asɛ ɔmfa wo safoa ma. Sɛ ɔfa mmerɛ me. Ɛdan no a wo han gyaa hɔ kɔɛ. Kɔɛ. Na advance no awu. Advance no wui. Nti ɔno ɛno mu na ɔno ɔte. Ɔntim. Wantra mu koraa da. Eti na hwan na ɛte mu? Na onua ketewa no na ɛwɔ mu. Na ɔno no ɔte he? Um, na ɔwɔ ne sewaa hɔ. Yo, adɛn nti na wankɔtra, wantra hɔ? Akyire no a me mehuu sɛ ɔyɛ saa no, na metee sɛ sɛ boy no aka akyerɛ no sɛ mma no nsi fie hɔ. Ɛna watie boy no asɛm. Ɛna watie boy no asɛm. Okay, nti sɛ wo sɛ ɔmfa safoa mmrɛ wo na ɔsɛ deɛn? Nti safoa no wamfa amma ma mekɔgyee spare key wɔ me papa hɔ. Ɛna na mewɔ hɔ. Ɛhɔ koraa de mebaeɛ koraa menhyɛɛ da nstay hɔ saa. Nti ɛdidi mu ara na ne sewa no frɛɛ me. Nti mekɔɔ ne hɔ anadwo na ɔfrɛɛ me nokorɛ ni ɔkaa asɛm bi anyɛ me dɛ. Ɔkaeɛ no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ah, ɛdeɛn asɛm na woreka no saa no? Wo ba no ayɛ adeɛ ne yɛreka a, woreka sɛ me ne no ada saa? Ah, ne soa sɛ ɔne no ada nti ate ka. Na mese saa. Mese maamefoɔ mbɛtu kɔtie o. Nti anadwo no na mefaa kaa, bɛyɛ ten mu na mefaa kaa kɔɔ fie hɔ na mese, meyɛ, menyɛ boys no a sɛbi ɔmo nonom saa nneɛma no, me mmara nti na mebaeɛ, sei na wo ba no ayɛ me nti sɛ wompɛ sɛ yɛbɛka no peace a, mɛkɔ. Deɛ ɛbɛsi akyire no. Musa twa me bɛtwa me tekiti na na ɔte no ansa na maba ɛna me kasaɛ na deɛ me sɔreɛ nti me yi deɛ mayɛ nneɛma a matɔ ne nneɛma mpɛ sɛ wɔyɛ nya me yi nkyerɛ ne nyinaa kyerɛ ne so afei ne so ana ada akonnwa no mu ɛhwɛ yɛ na me sɛ okay me deɛ mɛkɔ na ɔsɛ ne wabɔ ne papa amanneɛ nti ne papa se ɔtɔn ne kookoo bi so ɔte ne kookoo nti nyame Sɛ boa wo kakureti a na asɛe wo nneɛma ne wo sika sɛn na akɔdi a ababaawa Mercy ɛyɛ Asantew a ɔte Tafo yi a sesei no ɔkɔ nursing school a wawie. Wawie Sesei no yɛmfa no sɛ me kyɛke koraa na deɛ roughly koraa mangye no koraa mɛtumi ɔbɛtumi abɔ ka bɛyɛ 55,000. 550 million na ɔbɛnya bi ama wo. Wayɛ adeɛ a wode akyɛ no anaasɛ ɔmaa no sika sɛ ɔmfa ntoɔ maa no wadi? Ɛnyɛ deɛ mede maa no sɛ ɔmfa ntoɔ. Mpra na wo ne no atwe. Mpra na me ne no atwe. Ɛna watotɔ nneɛma ama no berɛ a wabɔ ka o, sika no ahye. N'asɛ yɛahye. Wontumi nkɔgye no hwee. Hwɛ, n'asɛ yi, sɛ wobɛtie me a, gyaa no ma Nyame, wate? Ɔwɔ ne deɛ, saa na mepɛ sɛ meyɛ no. Na karma ɛbɛdi w'asɛm ama wo. Wo kasa a wokasa a wokasa tenten nyinaa, me nua ketewa, wowɔ akoma pa ma wo baa no, ɛna ɔno fii sɛ wakye wo gu. Wɔwɔ mpena ɛna wo ne no ɔnya double date ɛna wɔyɛ wo sei. Twa so sɛ wobɛtie me a. Me ne wo kasa yi koraa masan bɛfa onua panyini saa de no kɔe. Ɛna yɛabɔ n'aba. Ɔbɛba cause adwene no ekura ne nua baa no nye. Yɛabɔ Na n'aba. gyae nsɛm hunu sei no a wodi no. Gyae nsɛm hunu di. Nanso wonyɛ barima fo a ɛyɛ sɛ woyɛ yɛ wo ho saa. Me ade a ɛyɛ me fɛ paa ne ɔbarima a ɔkye ne ho. Ɔbarima a ɔkye ne ho obu ne ho a ɛyɛ a na ɛyɛ me dɛ sɛ mewale me kunu Ntiabu Abirifa. Apontɔɔ gold korɔ no mpo amɛhwɛ ade koro sɛ gold sɛ silver sɛ diamond wɔde yɛ dɛ yi na ɔno abɛnya ho abɛfrɛ wo nua abɛfrɛ wo nana abɛfrɛ wo soa akɔfrɛ hwan ɔde wo yɛ dɛ yi. Na ɛno na n'abrampa da biara ɛma m'ani gye me kunu ho. Ɔma woyɛ Goliat. Ɔmmɛhwɛ wo. Ɛnyɛ n'ani so a. Ɔmfrɛ wo koraa. Bebrebe yɛ nyinaa a meteɛ yi, meduru Techiman a, mete sɛ Krazoani. Ɛyɛ a yɛkyerɛ wo adeɛ no. Meyɛ te sɛ deɛ mabɔ dam. Ɛtɔ da bi a na me akora na meyɛ no mmɔbɔ. Ɛna wabɛboa me because woaba de awuraa wobɛwale o. Nokwasɛm. No mercy. Ae. Me nso me gye tom sɛ me yɛ baa wafoɔ. Nokwasɛm. Nti me yɛ m'asɛdeɛ. Sɛ ɔbaa warefoɔ. Na makɔsom, matwitwi, mapepa, makuku, manoa, mayiyi, mabobɔ, masɛkɛtɛ, biribiara perfect. Woyɛ barima bra, bu wo ho. Self respect is very important ma yɛ mu wo next relationship mu ɛnfa wo ho nwura mu bebree saa fo ani tetɛ hɔ ate yɛ sɛyi maame atu ɔmo fo a mo nso mo to mo fo wɔn sɛ mo ane so ɛka kyerɛ wo sɛ wo ne na da ɛyɛ ɛyɛ nokorɛ wo ne na da na asɛ yi sɛ wobɛtie mi a because sɛ ɛka wo yi Wiase ne papa ekotɔn kookoo. Ahiafoɔ mma nso na sɛ bi. Nsɛm hunu sɛ yɛɛ. Asɛm bɛn na da biara meka sɛ mmarima no mo nso momfa mo ho adwen. Saa. Na mmaayewa no mfa wɔn adwen na wɔn nam. Na me deɛ ɛha me ne sɛ, boy no ka kyerɛ no sɛ, me mentumi mfa no nyɛ, mentumi mfa no nkɔ baabiara, mentumi nyɛ no hwee. Ah, boy no Enti deɛ no, sɛ ɔno deɛ ɔnyɛɛ hwee. enti no ma no nsosɔ so. Me mede no ba ha koraa na ɛnkɔsi baabiara. Na me sɛ okay. Nti me meka kyerɛɛ no sɛ, me, mede bɛkyɛ wo. But nyɛ sɛ mede bɛkyɛ wo koraa, mɛsan akye wo atom. Ɛno deɛ wontumi nkɔkye no ntom. Me meka kyerɛɛ no, me, deɛ nti a mese mɛkye no, ɛno ne yɛ different. Adeɛ, sɛ bi a, biribi wɔ hɔ sɛ bi a, Ɛɛ. gye m'adeɛ bi to hɔ ma me, ɛna wafa. Ɛno yɛ different. Anaasɛ biribi, na sɛ mpena a wo ne no atwe, matɔ ataadeɛ ama wo, matɔ bɔ, bɔdese ama wo, matɔ mpaboa ama wo, ɛna ɔse ɔno ɔde ne ho. Ɛna nneɛma no so, red flag no hu bebree. Obi a wakye no twom, na wosan kɔɔ kurom baeɛ a wayɛ shopping abrɛ no deɛ, na ho kɔsam. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa. Wakye ɔbaa twom sɛ ne mpena foforɔ afrɛ no, wo ne barima no akasa, ɔse a me ne no na ɛwɔ hɔ. Ɔse mekɔɔ kurom a mereba koraa na nneɛma bi a ɔhia, mesan totɔ brɛɛ no. Enti na sɛ wohu red flag no ɛna wode wo ti akɔhyɛ mu. Enti so adeɛ no yɛ mmienu, agye sɛ bi ɛnyɛ wobɛbɔ dua ku no anaasɛ wobɛgyaa no ama Awurade. Na ɛdɔma nso wo so nti ɛneɛ ɔne wo bɛka ho asɛm. Meyɛ shampoo enti ɛsɛ nka wo se ɔka a wabɔ wɔ no ho ntua wɔ adeɛ ma wo. Momfrɛ girl no ma yɛn. Na obi so ɔpɛ wo na asɛe abaayewa bi so ɔpɛ wo. Sɔfo maame mi danse ɛna onya. Wonya girl na na wode naba sɛ kyampo kasa. Wɔde wabɔ course wo ɔba wɔ se sɛbi sɛbi ɛnkan ah ɛma me nka me nto Nyankopɔn asɛm ho wɔba wɔ na ebu kwasea no ɛde na esina ha mu ɛde na esina ha mu ade wo bibi kɔ pere yɛ nti no ɛfɛn sɛ wɔyɛ adeɛ yi ɛn. Wafa wafa deɛ ma ne Kevin ma ne na so no wafa fa deɛ yɛde to so one na two. Hello saa frɛ no hello. Ɔkɔnɛte obi ɔkɔnɛte obi a sɛ nyina bɛgyina so. Abaayɛ yi ni. Hello. Hello. Ɔhema Ɔhema Mercy maa ha ɛ. Yɛn na. Na ho te sɛ Aunty Nurse. Nyame adom a na asɛ bɔ. Me ho yɛ mepaakyɛw wo maame ɔhene ni na mekasa so mpa TV so yi yɛse wo baa ha ɛna bɛɛma bi di wakyi sɛ mɛ mɛ mɛntena ha na kɔ na akɔɔye ɛyɛ no. Oh my ɛnte saa me ne bɛɛma baa hɔ deɛ but madamfo na ɔkɔ adwuma. Wonim aberante a wonim aberante a yɛfrɛ no Naasɛe no. Pata sɛ. Brɛ bɔ bra na yɛfrɛ no Nana Sɛe no wonim no. Nana sɛe. Berɛ a na anɔpa wo ne no baa ha a ɔse wa ne mpena ne wo a wagye ne sika, watua wo sukuu fiisi, aha adan ama wo nuanom a wabu no kwasea no, sɛdeɛ ɔreka no yɛnnye nni oo, ɛyɛ nokorɛ? Mampakyɛw, menbu no kwasea. Wonhu nipa Ɛna korɔ. mehu. Berɛ a ɛdeɛ edin na ɔnim sɛ yɛde frɛ wo? Edin bɛn? Ɔse, ɔse Nana Poku. Ah Nana Poku okay. Wonim no? That's Nana sɛ. Ɔkaa. Na ɔka nsɛm bebree sɛ wabu no kwasea. Wahwɛ wo sukuu, watua sukuu fees. Nneɛma deɛ ɔso ɔsese a, 550 million. Mehwɛ wo picture yi nso a woyɛ akwadaa ketewa. Adɛn na woyɛ no saa? Ɛyɛ nokorɛ? Oh ma, bɛka sɛ wahwɛ me sukuu deɛ a na ɔboa. Sɛ menyɛ ɔnatwi. Ɛyɛ me papa na ɛhwɛɛ me. Wo papa na ɛhwɛɛ wo sukuu? Pataa. Na kwan a wode no faa so yɛeɛ sɛ ɔne wo te, woatu kwan sɛ ɔbaa a ɔne wo te, na wode wo date afa barima foforɔ na ɔno wode no asi mu saa no, ɛyɛ? Mercy, woanhwɛ yie a obi bɛbɔ wo dua ku wo. Berɛ a n'ani abere wo, yɛbɛbɔ wo dua ku wo. Ɛnyɛ nnipa nyinaa na moyɛ wɔn bɔne a wɔde bɛkyɛ mo o. Sɛdeɛ woyɛ yi kyerɛ sɛ deɛ berɛ a nsɛm a berɛ yi ka nyinaa yɛ nokorɛ. Wɔanyɛ wo bɔne. Na na nipa o tie na tie tie pakyɛw. Metie ma Mercy Ɔka sɛ. metie. Me ma ɛgya ɛde na esi m'agya kɔfa bɛrima foforɔ a na ɛnte saa asɛm bi ni. Meyɛ 2022. Aha. Na otukwa 2021. Aha. Na me tia no no, ɛndi one tia no two times. Mm. Ɔkɔ no so wanka ankyerɛ me sɛ, Oh Mercy, meretu kwan akɔsi anaase so. Mehu ara sɛ waduru ɛyi Dubai, ɔtwitwaa pictures de kyerɛɛ me sɛ ɔkɔ akɔduru Dubai. Nti ɛhɔ na m'adwene yɛ me sɛ, ei, mmarima a mahyia wɔ ɛnkyɛe no, na wotu kwan koraa deɛ wanka ankyerɛ me. Ɛna me deɛ mekɔfaa bɛrima foforɔ no sɛ mekɔfaa bɛrima foforɔ. Ahaa, enti mmerɛ a ɔno ɔretu kwan no, na wohyiaa no one week pɛ? Ɔno nso wankra wo? Wankra me. Enti wo nso agya wo nso ɔkɔɛ na akɔfaa bɛrima foforɔ? Na ɔkɔ no m'adwene me sɛ ɔmpɛ me ntia na ɔyɛ dɛ ɔkɔ na ɔba nka afei na nka abɛyɛ dɛ. Suku ɛyi maame ei Mercy wɔde ɛyi receipt bi ato so a wo sukuu fees a otuaeɛ ɛho receipt wɔde ato TV so o. Manta kyerɛ sɛ. Wo ma maame ni din edin a ɛwɔ so no yɛ dɛn? Margaret hwan na ɛfrɛ no Margaret no? Margaret. Ah wo maame ɔsɛnde sika no kɔmaa wo maame. Wo maame din na ɛwɔ receipt ayi ne so. Oh ma ma mpakyɛw sɛ ma ne nsɛm si. 2022 na ɔbaeɛ no. Aha. Me ara meka kyerɛ sɛ anka me siesie na mayɛ. Nti magya na mepɛ a wakyɛw. Na maame kɔ yɛ pɛ a wakyɛw. Na meka kyerɛ no sɛ wontumi a ma menkɔ. Wo se daabi wobɛtumi ayɛ dɛ. Ah, tie asɛm no yie o. Ɔse ɔka kyerɛ wo sɛ adeɛ sei na wayɛ. Sɛ wobɛtumi a, wontumi agya no kwan na ɔnkɔ. Ɛna wo so wobɛtumi. Hey, yo, kasa Mercy. Aha, na sɛ ɔbɛtumi no ase. Nti president na ɛkɔ 2023 early ana ɔsan kɔɔ bio. Ma ɔkɔduruiɛ no, ɛneɛ ɔfrɛ koraa na sɛ abɔ anɔpa nnɔnsia na obi gyina kɔɔ no sɛ bɛka sɛ ɔne ɔmpra no. Ɛna ɛkasa. Ɛna ɔfrɛ wo na sɛ ɔne papa na ɛkasa ɔne ɔmpra no. Ae. Ɛna wogyina wogyina adan mu koraa na atere pa. Wɔde bɛrima hyɛ hɔ. Ei! Ɛna ɔka sɛ, deɛ a wɔsi wei deɛ, mentumi bio. Because menim sɛ mafom o, na ma wɔasusu me trap. Nti mentumi nsan de ɛyɛ no, mentumi bio. Nti ɛnna saa deɛ a, me ne ɔnyɛ dɛ, ɛntena bio. Ɛna ade ne gyaeɛ. Pakyɛ. Eti wo ne ne gyae yi abɛn mu? Pakyɛ 2024. 2024 na wo ne ne gyaeɛ? Pakyɛ. Eti na time bɛn na ɔsɛ ɔde laptop ne nneɛma blɛ wo no? Pakyɛ ɛne yɛ 2021. 2021 ɔde laptop ne brɛ wo no? Pakyɛ. Saa time deɛ na wo ne ne wɔ hɔ? Pakyɛ. Eti kyɛ sɛ Seesei no deɛ, biribiara nni wo ne ne ntam. Dabi, biribiara nni ne ntam. Na wo a wokeka w'ani a, nneɛma bɛn saa na ɔso wayɛ ama wo a ɛno nti ɔse aduru 500 million no? Mercy, ɛdeɛn nneɛma saa na ɔde ama wo? Okay, nneɛma a ɔde ama me deɛ, deɛ mɛka sɛ emu odu paa yɛ laptop no. Na ɔmaa wo phone? Asa, deɛ aka yɛ domestic things, ɔma bi sɛ aduane, metɔ ataareɛ hyɛ, ɛsi ha mpaboa asa. Na wama wo phone no nso? Ma mpakyɛw phone ɔde maa me na yɛ ɔde ka maa me iPhone. Aha. Na iPhone no yɛ hostel hostel. Ah, yɛ Nti no hostel. na ɛyɛ hostel. Ɛna ɔmaa me yi phone wɔ na ɔyi. Na ne screen ni sɛ nsa deɛ dɛ. Nsa de n'adeɛ maa. Ɛna ɔsan brɛ me phone bi. Ɛno nso saa no nso phone no system ne sɛɛ na ɔsan de n'adeɛ maa me. Asa ɔntɔɔ phone bi ama me bio. Enti seesei no, na kyerɛ sɛ mehwɛ mu paa no a, wo maame yɛ aware sɛ wo ne barima wɔ hɔ, ɛna ɔse still ɔne wo bɛtena, meboa? Maka kyerɛ sɛ. Na kyerɛ sɛ wo maame yɛ aware sɛ wo ne barima wɔ hɔ, ɛna ɔse still a ɔne wo bɛtena. Mepaakyɛw, ɛyɛ na ɛyɛ dɛn nti na Mercy woyɛɛ saa? Sɛ wo ne barima nso wɔ hɔ, na ɔno nso so ɔne wo bɛtena, na woasɛte. Bere no a bere no a me nti ɔkɔ mekɔfaa no no, mebaa meka kyerɛɛ no sɛ, Sei na makɔyɛ, enti meyɛɛ dɛn? Metwaa metwaa saa relationship no so. Na me ne mo na na ɛte. Ba ɔno no kɔeɛ na ɛnam sɛ yɛsiiɛ no nti ofii sɛ saa na na ɛkɔ na me ne sɛ deɛ na ɔreteetee me saa no. Yo, nti ese ɔse ɔgye ne sika o, ɔbɛyɛ no dɛn? Ɔse nneɛma a watɔ ama wo nyinaa wakakureti 550 million ɔgye, nti wobɛyɛ no dɛn, Mercy? Maba, papa. Tu bɛn dɛ Mercy. Na sɛ nneɛma bɛn saa na watɔ because nneɛma a watɔ no deɛ menim ara ne wei no. Ɛɛ sɛ wo se waa wo kasae sɛ Laptop no. wo se domestic things watɔ mpaboa watɔ ataadeɛ watɔ deɛ bɛɛ deɛ bɛyi ɛno na ɔso ɔkeka bɔ mu a 550 million ɛyɛ ɛde no awura ne Nyankopɔn ma Mercy te sɛ ɛka bɛ fie wo bɛn dɛ yi. Wonni sika a wode bɛtua ne ka. Wonni sika a wode bɛtua. Mesi wonni sika a wode bɛtua ne ka. Ɛneɛ sɛ ne agyerɛ ɔne ne bɛtena te ka o awadeɛ no wobɛwale o bɛndɛ anaa awaleɛ no so ɛno nso deɛ ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie bio. Mercy, mehwɛ wo ara fiti ɔ efiti aseɛ nyinaa berɛ yi na wompɛ no. Adɛn nti na wo na wompɛ no? Mepɛ no. Na wompɛ Mepɛ no papaapa. Ɔno ɔno anyɛ aware. Na fɛ ɛyɛ dɛn na atisko te sii mu saa? Na tie ɔno kɔduru yɛ no sɛ wɔ mu na ayɛ dɛ asa. Ɛna meka sɛ anytime biara no na ɔsɔspɛtew ɛna bɛrima hyɛ Ah, bɛrima wohwɛ hɔ a ɛna wowɔ hefa ɛno ɛna na wokɔ bɛrima check no hɔ dɔɔso. ɛna wokɔ mpena hɔ a mesrɛ wo a womfa me wɔ asa na ɔtu mekɔ baabi a da Saa saa deɛ no so kɛkɛ berɛ no a wo ba next relationship na gyae o mentumi bio. saa ɛnɛ obiara pɛ ɛyɛ asomdwee na wotwe mpena a ɛna wowɔ he wobɛyɛ saa type no wowɔ he ma mehwɛ deɛ ɔne Ah, ne wowɔ kasa he? ɛnyɛ ɛyɛ ɛyɛ village behavior ɛnyɛ bɛrima deɛ ɔbu ho a ɛɛ wei nom nyinaa yɛ village behavior wonni fa soɔ maame eti sɛ yɛbɛyɛ dɛn na ne nsa ka sika no ɛne ne nneɛma no ɔsɛ ne laptop ne ne phone no ɔgye yɛbɛyɛ dɛn ne nsa ka. Pakyɛ ne phone deɛ ne laptop ne deɛ papa mmera deɛ bɛbrɛ ne da hɔ. Ah Fabla yɛ wɔ Hawaii. Ɔkyena yɛhia Fabla na yɛmfa n'adeɛ ma no. Na nsɛm kaeɛ bi a ɛwɔ hɔ yɛne wo nka. Wɔse passport bi nso wɔ hɔ. Pakyɛ passport ne deɛ ɛmi ano document nti sɛ sɛ mede ma no. Wɔse ɔyɛ passport maa wo. Aane ɔyɛ maa me. Ah ɔse ɛno nso tua ho ka why? Wɔse wo ne nua bi 50 million ɛwɔ he? Wɔmaa ne nua bi 50 million. Ne nua sika ɔde bɛfa ne nua kɔ ɛde wasoma ne sɛ ɔmɛfa ne nua. Ɛnsɛm ne bi wɔ a ɔbɛpra pama mo sosɔ so. Wabusuafoɔ to akɔtwe mpra kɔtam wo girlfriend nua de kɔ Dubai a 50 million na akɔgye no wasoma no. Ɛnyɛ me dea o. Wasoma o. Yɛgye firi obi hɔ na ɛde maa ɛde sɔɔ so. Ɛne kɔdaa nipa korɔ ka. Enti no ɔmo yɛ aware. Awuraa, Aunty Nurse, nneɛma a yɛbobɔ so no da bɛn na yɛbena mɛgyeɛ? Fa brɛ yɛn ɔkyena yɛhia wai. Ɔkyena yɛhia. Yɛn nsa nka adwuada baabi a obi adi prosi bɛba oo abranteɛ n'ani abere. Sɛ maame na metoa so yi. Ɛde mpena twe mu kyenkyere atwa so no. Deɛ meka ne sɛ wo no mpena na ne girl yi kɔkɔ tweeɛ but wo behave te sɛ deɛ waware no nneɛma a wode ma no nhyɛsoɔ ne kyɛ sɛ kyɛ sɛ wo monitor no ne saa nneɛma nneɛma wei sɛ nom nyinaa nom ne ade ɛna akora nso no woanyɛ wo homework yie Ɛnna wo ne no tenaa ase na wosan de tuu kwan. Wobaeɛ, nneɛma a ɛyɛ a woahu nyinaa, ɛnyɛ, ɛsɛ sɛ nka wo, ɛfɛn sɛ wotwa so. Woatena ase, wei nyinaa akyi, woatotɔ nneɛma nyinaa de ama no. That day no koraa yɛ a ohuu sɛ ɔwɔ mpena koraa no, woyɛ shopping de maa no. Enti owura, passport yi a woka ho asɛm sɛ wo na wode wo sika yɛɛ, wɔmfa maa me, mepɛ sɛ meka ma woate aseɛ sɛ passport no, wontumi nnye, ɛnyɛ wo dea. Wontumi nnye. Ɛnneɛ sɛ ɔbɛtua ne ka. Ɔbɛtua wo ka a. Obe obetua ka sɔfo maame edu pɛmpɛnsoɔ bi a ɔho ɛyɛ mpɛ na ne kɔtweɛ na agreement bi nti na wogyina soɔ. Wɔso ɔka kyerɛ wo sɛ ɔne bɛɛma kora wo. Ae agreement bi na wogyina soɔ ɛna ade yɛ saa nneɛma no maa no. Hwɛ Napoku baabi a woyɛɛ mistake sɛ wo ne ɔbaa te ne bɛɛma foforɔ wafrɛ na bɛɛma fa ɔse me ne ne wɔ hɔ. Ah na still. Ɔse fine. Mede akyɛ wo. Mekɔɔ kurom a meba koraa masan atotɔ nneɛma abrɛ wo. Yɛka no na grandpa no ayɛ w'aso ntam na ate hɔ na wototo boɔ. Nneɛma no bi a yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa. Wo nua bɛrima nsɛm ho akɔ akɔdi ei, ɛyɛ de asɛm. Enti no me deɛ nea meka ne sɛ. Abrampa tena ase baabiara Mercy Asantewaa no wɔ abaayaa biribiara ɛwɔ wo hɔ ɛyɛ berɛ a yi dea ɔkyena yɛhia ɔkyena yɛhia Adeɛ bi a ɛyɛ Nana Poku deɛ ɛwɔ wo hɔ. Mercy Asantewaa a wawie nursing training a wote Tafo. Yɛhia no fie ha. Fa n'adeɛ brɛ no na asomdwoe mmra. Ɔse ne laptop wɔ hɔ. Na phone. Fa brɛ no. Ataadeɛ ɔtɔ maa wo deɛ, ɛno deɛ ɛho nhia. Na bra. Ɛyɛ asɛm o, meda obi biara ase sɛ ɔgyee berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ na asɛm wei deɛ to me ne deɛ. yɛn nua bɛrima no ɔmfa nkyɛ. Because hunu sɛ na woyɛ ne papa kɛkɛ, ɔnyɛ ɔhwee, ɔnyɛ ɔgɛ, ɔnyɛ ɔhwee, wo deɛ like a stranger ɛna wahu no Naija, woboa no kɛkɛ, ɔmfa biribi a wayɛ ama lady no biara no ɔmfa nkyɛ no na nka asomdwoe mmra because wabɛtena ha sei a woka sɛ wogye nyama yi ɛso nni mfasoɔ biara, wo deɛ wongyae nyama no ɛmmɔ ɔbaa no sɛna my lady ɛkaeɛ no, ongya biribiara ma Nyame because adeɛ wei a wogye afi ɔbaa yi hɔ, sika yi a wogye afi ne nkyɛn no ɔnnya mma wo, nti to me ne deɛ mehu ne sɛ asɛm a my lady kaeɛ no deɛ aberanteɛ no ndi so pɛpɛɛpɛ na nka ɔngya biribi a watɔ de ama ɔbaa no ɔngya ɛma no. Ɛno pɛ ɛne afutuo kɛseɛ a mede ɛbɛma yɛn nua bɛrima no. Abusua ha ɛna mede mu ebesi na meka wo sɛ ha egu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso. Abusua, subscribe na like na da ne de nea wɔde wo comment nso aba comment section no ase. Edi a megye so a ne ka akyire maame esi ɛne se. Na abusua, mede mu ebesi.